Sabre mame mu akwa ba eba aya Adom TV. Sisi ameno ka say ye wo menhia aya ene ye Akwasidae afi Akwasidae atoso 9. Akwasidae atoso 9 ene. Nana enam se adewe asam kese to aya Asante man ye nshada mamu anya hye but amame na amane enti no ese atrase ete mampoyene de siya no anu odin ete otumfuo akra amomo ntenase but adede ene wasese adede ometenase ewa eti so we amimidi ne agama nso ogoro ani Ayinshira FM na mini abai ani ebedi dwumadie ho chame mami musa mini abai e musa ne ho afese medie mebusa nse ne di se me do wi ase odi ni se body chamanfo me pa show me the sister Asante mama kwa baba menhia hemfie amamre dwumadie ana etwagu Adom TV so sana menu apanyi aka ya no Akwasidae atoso 9 afimu ana ya de hyehyɛ so ne na ebetwagu Adom TV so e de akyeramo mahuza ahemfo pi na atena se ahoho ne amanfrafo nso atena se ya bai won sa ahoho na dɔso amanonefo no mahu omo e kaka betwa bɛmo ne omo atwetwe nkomo ne enti aye omo ba menhia ahemfie ha se ade na ye omo pese omo bɛhwɛ ne nyina no ya betwa bɛ omo fashion wise ne nso so no ya bɛhwɛ kente na sekyerɛ duku ebo omo na sekyerɛ ne nyina no ya betwa gudi amamo na me ka chew ene awia na abonne no awia na abono ebetima to tombayere ebetima to tomburo eti awia na ebo ha se no la onim se awia ne boni nyina chi efoma ehye no ye wona wosom ahemfie a omo nan etisi fom a omo nhyɛmpaboa awia den saa no enam so omo som Asante man ohene ba omo nhyɛmpaboa ye be se awuram kakra ne empanimfo awo a eduaba ba so ye no ye ne ba ko atwe nkomo ama wahunu awo mama ba o se ba se ya ye wuram ye be se de obi a kwa so wia no obehwe na mu amohwe wo Adom TV ye wuram ama mahu awo a ababa so mu ye awo Asante ma mo sei ye ne bi ebekasa awo ha na ebi wonu mu a omufra amonone ana ba ye omo bedu omo be so mbehwe amame ne amane ambe senior otikokko so Asante mawura one ne banifo si transim na we banifo se uni bawa anyum krom a odi mpam na mia me de hye me bibia yewura cha oya prophet angasa wa ni de we de ona de sampanifo ni awo ina eba ha me be se ko ne nchen na madawroma ye ne enkodi nkomo kakra de musa no yewura yemo akwa ba eba Adom TV ya eja omo amohwe ye no mile minimum ebi be se hu ni pakura ye ne kasa awo Adom TV so ayo me did the prophet Chacha so fusuma me na me provost kwa ben kromasu promo College of Humanities and Social Sciences na wi idea eja ada atro ni ebeso na me ba so na e won krofo bi omo free America Southern University about 45 people. I'm a best university now. In fact, I'm best business school. I work in commercial pool. I'm sure I'm brand and said, I'm about 2 days, so probably so best. Ohene, when Madam Mom here at Adom TV, no, was saying Nipa on no mobile, Modoso, and Panning for now. Now, here, next one more. I heard children where children ma. I'm free. America. I'm buy. I'm ina ba ababa sum ene ade. I'm yan baba sum ade. Eti wo di wo manim. I'm baba suan de. Ba mu suan de wi no. Wo san baba kire Ghana. Ya mamna ene amane Asante. Oti kwakwa so. Na amudo so pa ebitia. Na ebi so wo akire. Ye bekọ ni agwa kwatwa wo mo so ma ade na ade abotaye be na si wani sunti a omo ba bia besa ma omo ba ade anu no yo no credo mo ati so mo ina African Americans omo do na this is the first time they are coming to Ghana and so I say no baba no so ma kan nyama be bra fa Asante ho o mate Otumfuo Osei Tutu abebio
ɔmate ne ho nsɛm ɛnti na kyerɛ sɛ ɔmo ba Ghana deɛ na ɔma bɛto sɛ ɛyɛ adeɛ deɛ a na kyerɛ sɛ ɔmatwa fufuo na atɔ nkwan na sɛ ɔmo so ba na ɔmo de ɔmo ani bɛhu bi na ɔmo som so na ɔmo kɔ ɔmo anya bi aka nti deɛ di ka ɔmo ba Ghana ɔmo aba yɛ ɔmo nkyi ɛwɔ Cape Coast slave castle ne deɛ ɛtɔ so mɛnso ɔmo aba abɛhu yɛ museum nsɛm ɛfa Asante ho bafo yɛn no bɛka sɛ tiri yɛ ba ɛna deɛ atwa toɔ ɔmo anya akɔnya sɛ nnɛ adɛ ɔmo bɛhu ɔhene ankasa so ɔmo no nti ɔmo deɛ bɛtwa ka sɛ they are lucky ɔmo tiri yɛ paa na ɔmo ani agye soso ɛm sɛ dua na ne ebi di nkɔmɔ a wobɛhu anigye a amɔbɔ yes ɛwɛ deɛ Madam Roma mo a mohwɛ wɔ ɛyɛ Adom TV ɛyɛ ɔmo fɛ ɛyɛ ɔmo so anigye sɛ ɔmo so nya akwanya de aba Ghana yɛwɔ bibi ɛwɔ yɛn ho ban ayɛ ɔmam ne amanneɛ Asante man mu yɛwɔ nneɛma pii ɛwɔ na mmom ɛbɛn ne fɛ sɛ wakenkan abakwasɛm afa Ghana ho wakenkan sɛm abakwasɛm afa ɔte kɔkɔɔ so Asante man wura na sɛ ne Asante man wura ɛredi na da yɛde a ɔbɛ so nya akwanya no nso ba ɔmba na ɔtumi sɛ ɔmba no ɔmo ne atumi agye na yɛho pani baako ɔne agya mo a mowɔ nkran ɛna asefoɔ mo ho pani paa na yɛbɛkɔ ne nkyɛn ne ɔpani akasa mekɔma ɔpani mekɔ na akɔma na akɔ aba wɔde miwura ame mu akɔ aba ba Adom TV so me nua me ma ɛda ase bakyɛ sɛ ho yɛ deɛ me Adom ɛnɛ yɛ adɛ na ɛda nyame ase sɛ adɛ akɔ asa bɛto yɛn na ɔmo a mohwɛ TV ɛwɔ wiase yɛbɛsɛ hu nipa na Madam Roma yɛne ne kasa wɔ Adom TV so ɔmo bɛ odi ama yɛn Madam Roma mene Dr. Lawrence Agyemansreboɔ meyɛ adwuma kɔlebu na Madam Roma debi adɛ ne du a yɛ a mo ba adɛ adɛ nti na ma mo ba adɛ ɛbɛso Madam Roma yɛbɛsom yɛdua yɛwura ɔno na ne nti na yɛwɔ ha sei ɔkɔ ɔne nsamanfoɔ kɔsom yɛnso yɛbɛtaa n'akyi ɛma adɛ no yɛhwɛ sɛ wohwɛ Adom TV a sɛ wahu ɔse yɛbɛsom yɛwura tena ase a ɛmpani sɛ aboa ne takra ne ma ne yɛ kɛse enti wohwɛ saa mpanimfoɔ yi nyinaa no ɛbɛsom wohwɛ kyerɛ hɔ nom a yɛnnua ma no yɛ maame nom ana saa berɛ yi ɔmo a mo ha nom nyinaa obiara ne wɔyɛ nipa ketewa wɔ mu titire ana asikafoɔ wɔyɛ ma amadi wɔma asika a wotumi ne wie no wawu asikafoɔ ɛne ayi nyinaa mpanimfoɔ ɔmo nyinaa aba bɛsom ɛyɛ adeɛ saa berɛ ɔhene nya ntena ase so ɔhene tena ase a yɛtumi nwura ha ɔhene nya ntena ase no ana mede ɔma yɛbɛwura ha a yɛbɛte na ɔma abɛka saa me yɛde kɔ na me ne ɔkasa yi ɔpani wɔyɛ president pɛn sɛ sɛ no ɔnyɛ president biem Ghana Bar Association no na ɔyɛ president okay yɛnkɔ ne hɔ na ɔda Roma yɛnkɔma na akɔ ababa Adom TV so yɛwura ɔmo a mohwɛ wɔ Adom TV ebi a ne nipa no onim nipa koro a me ne ne kasa wada Roma bɔbɔ odin akyɛ ɔmanfoɔ nyinaa ɛhu nipa koro ne kasa pɛtɛ fɛn mi yà wɔ kyɛn ɔboafo sɛdeɛ ɔka yɛ no mmerɛ bi atwam afi atwam bi a na bɛ na bɛ Ghana lɔyafoɔ nkabom na titire ni mawu sɛ ne yɛ ade biara ade bɛbɛ biara no wada Roma wada untu ade mu da ade na ɛhyɛ wo nkuran ama de biara wode ba ade no wada Roma ɛgyama so sɛbi nyame ɔbɔ adeɛ onti da nyame ne ma de kronti a ɔbɔ yɛ asantefoɔ ɛna Bible kora kyerɛ sɛ yɛmfa nidie ma ɔma ahemfo enti sɛbi nyame na ne nua kodo bɔ mo santini ɛna me yɛ santini nyame adom nananom ama yɛ ɔhene kɛseɛ na sɛ mamɛsom na hɔ no bɛsom nti medeɛ ɛyɛ me masɛdeɛ sɛdeɛ ɔkae no menkae bɛɛ 20 years sɛ mato adan mu da meba bɛsom sɛdeɛ de bia mbɛsom na ɛduru anoma na sɛ yɛsɛ Kumase mmeranteɛ ɛmmra mɛkye a lɔya Dada Roma na ɔde ne ho akɔhyɛ president wɔyɛ president nyinaa wɔbɛsom wɔnyɛ mɛyɛ president no ɔsom
why president here what come at the stay adeno on 2 muda we amani na nananom ego so eba na yebekọ ohene chiame ebekọ achiame fo no na ye no mo so akasa ane we dey secretary mama na kwa bama Adom TV so yewra na prempe we dey me money di kura me pesa Adom TV fo mo me hwe papa ye ni gina we yewra mo akwa baba Adom TV so yani sabe ono na wadaroma Otumfuo na krachefo na mo chocho no na krachefo no ane oka ho ebi ana omo echochrom sabe ameno ka sei aye regional aye omo musi omampani anamu security service omo so aba na ohwe hanumu a ohwe omo hanumu a aye so yawo ane police fo a omo Asante memu a ada Otumfuo ebetra si bebedi ade no sampanimfo yi de bia no we regional area oba na aba besom prison service police service military service omo nyina eba abia oyene betra si bia no omo nyina eba besom awa ha etu hwe Asante no mo anu a wanumi na me no ka sei opani a oti yi betimi aka kire wo se ene ona si o mampani anamu me no ka sei regional minister eni hanum na ono oba ye se me no ka sei eye Kumase mayor ana oba ho na mame nko no de bia afde bi de Otumfuo betena si bia ade biara so be ye mayor so me ye hia no de bia ade ne do fa ni agro na mame nko nyenko me na kwa ba miwura emu akwa ba eba Adom TV so ye nua emu amohwe wo me de minimo no wo hwe wo ne ye besi ehu nipa kura ye ne wo ekasa wa Adom TV so adaroma efe me kwasi for ajuma body me na mampene John Ramani mama de Messi Kumasi kudu ya me hwe chairman se ne krati panyi na abrafo di ni sen me bofidi omfa me Richard ani na sabria wo na wo si o mampene anami ade bi ebeji ebe ade bia no oba ade na hye nkran ema ade no de bia wo ba wo hene me Asante na mapa pekope na ya Asante fo no ya fashe ene ade na yidi na ade bia na bia eti se esi ade ne dan disia na wo ya Asante ya na mane ne amemrem no oso ba na obesum ora eno nti efiti me kwara brem ebeka sa bre Akwasidae bia ye pogo are breso beka ne Akwasidae bia ye Asante bonde osaye ba ne ebesum eno tina ema ade bia be baba besum eda sibi wate ose wono ya Asante ni na yen no enam ye dwumadi ayedie ya fashe bia no aya de eti se duru ade o ya Asante ni de bia no aba besum ade be bia ade bia no aba besum enye so me otia na me kan ade be Otumfuo betra se be di ade bia no power no need power enyina no oba no aba besum na se ne onyame na Adom na so omampani mahama edina sinanam aso hwe Kumase krodua iso a na se nsa adaba sabe de no twofo amana tonkwan mu no aba na former regional minister ono so woni ne hokani ene na busuafo omoto so aba ene omobesom ade na yebekọ eye former regional minister na wadaroma ono so yekobusa no sabre yewra former regional minister emu akwaba ye nua menua omo amohwe Adom TV mu beso mu nipa kra ne kasa wadaroma ye frame Simon Osei Mensa immediate Parks Asante regional minister ana de yehu se ne ade woni wabusuafo ania wo hukani e twa ne hukani ne kan ne hukani na tene nche no ne hukani ani wabusuafo nyina ana mu nyina maba ade ntire ne momon ba ase ne wadaroma yo yasi senia yenim wo Asante memu no ene eya Akwasidae ne duru Akwasidae yebesom otekoko so opemso Osei Tutu abebio na yeba be ma no ade tochi na afensu emra me be ye
Asante Mantem so afoi mfie nwotwe ebi nsi da since 1920 enti machi Adom oboye ta ota machi afutuo adwenkyere ahodo de maame no enema amasua firi ne ho no na wo se me ne mabusuafo ye ba nene ye ne bedi ade na ye nsamfa ebo ba kunkum no maamienu na ye nsamfa aseda ema no enti ne wa hu ya ha no we dia asema ye regional minister ka o si nipa wonyia ye fani boni aye obra abetena akonya yin so abra omampani na nado dankwa kufuado otwamu mani betena akonya so emfie nwotwe ano bedi Asante region as a regional minister soafo na obi abe soafo a wadawroma woni yewura ana debia woni na asum oba ye efie nwotwe o se afutuo enkranhye enkom abia oni na kabia no waye de amano na yeneso ya de a oba bedi ade na eye ne fe na wasan ene na busua oni ne yire we na busuafo ana wona chi we omunyina afri jaache fo na dooso na ne yire ka no ho omo se wode mu de aseda abra no de bo ba ko bekum no ma mienu obedi ade do wasan ada ohina ase wo abra obeye Asante Mantem so afo sabo ne nyuma kwa wiye no aso si ta na chie afutu a ode ma no enkranse se mo de ma no so je na chieche ba no ni nyina no oba be da no na se eti na one na busuafo ni nyina aba se etu ya abusuafo ane nyana omo nyina ka ho na oba no so wani na na sawia hene na na sawia hene eba be ka ho kokofu asaman ane so ka ho o ya so a omo ya kwa omo nchan America fo no ebi su nie omo amo from America fo ne bi nie omo amo ba ye no yes America fo ne bi ni America fo ne bi omo ba ye anu omo amo ba ya omo ba sumo awa eji yowe ma ya se ba anyum crofo no eye miensa ana wo efia ba ko na wa hai ba ko na boy ba ko so ba wie eji wo ya anyum crofo no miensa we bo na we abo we bo na we abo wie na ya ma menum ahemafo no omoda roma ebi asumo na ahemamo na ahemafo no bi ma na mo so ba na omone aba betran se di aba na we dia me ba ko ba fo ho na ba fo yani na kasa na me no kasa yi Otumfuo achia me no Otumfuo achia me fo no ana wa edu ada wadawro ma ye ba esomu no Otumfuo achia me no ana ewa hai so Otumfuo achia me no ya kwa na me no kasa aya sabre wadawro mo we de me ma wache o de kasa we obi kwa ma se ya kale wadawro ma hwe Adom TV yenko oye chia me ho me ko ha me tuma me ja me ndai oye me mu akwa ba eje oso wode wadawro ma ene ya de wona ye hwe wo Adom TV so obobo wudin no akire wo udwumedi a awo ase awa himfie ma me ye from na akwa mi bonsu Otumfuo chia me so de nwa munim no Akwasidae bia nananum nyina ba ebe tena ewura nchen ebe ndi ndi ade kama ade ade a efiri ewura Asante hene tete nananum nim die mu no masisa to ho a eduru ho a sebi eburu ya de kai ye nananum awo matena konwa sokọ konwa dem koya amane ye kobọ mpaye edi sremusuo ni esan bi ebeba sebi ye kro ene ye busua so esre eyimusuo efiri ho ye firi ho a ya ba betena ewura nchen ene na besom enu ntine ne ye wa ha ene sane aye Otumfuo achia me ese nige se edu ada omo nyina ba abesom na nanom omo ai obi a omo di kan kọ omo ho kwaya omo ji awie na ansa na omo ba abetena wọn nchen na omo na ohene so atena se asom awa na nanom bi omo kọ omo on no bebe na oti akonwa wọ no ha kwa som ansa no ba ye gwen me ye hwe dwomo ohene ba kwa ti asimu a o se ai anyun kwa akra ohe nyum kakra ye ba kọ na nanom ho ye na nanom ba di nkomo na me ba
Aye, Mamma Quella so bino. Mamma, that's so bino. I'm not quite I'm quite. Yo, Madam Double. Now, what I don't know. Edward, anybody, I won't quite also to what did I say? You were at the bamboo for enemy. I'm a boat at the home by minimum Diana and about my Indiana was at the home by. And the Academic the bodyguard and the DWN money they are ready. And I defense. I don't press. The one about body X-ray. Number for whom when you buy and Bafo Fiat of Ram to you, Kumasa that they are buying an enemy. Once that they are buying it, and another Roma. Why not buy or do to yeah, or do to know. And I was ever Adom TV. So, they are going, you are quite an animal, and animal be at Transi, near an animal be and put it in Como. Oh, me, I got some medicine. Oh, baby, I will be a halo. Na hope last year, the casa there. Oh, just a wine, Aqualao, Penio, or no casa, Emania there. Na and they are there. Na Roma, Waba, Yakwan Chai, Yakomano. I know Makwabe, bro. If you saw, bro, you're there, Makwaba, Adom TV, so. Me that's it. Nana Boachia, my baby, Quanta Cassahine. Mimobia at their touching, and they are Akwasidae. A tosu enum ewa fi nana no obia som woni krom ne ase eba nda ya besom ewo manhia ye be ma yewura ade toche ne ahwese de ne ho tete eti ye ba besom enu nti na nana no nyina ya ba ha no eye asomdue nko a yo ye na ase wo we edu a obia ko ni krom na wakwakosom osum wi a na mo nyina saba we enye kese ni nyina ni o kese na ka ubawunu se amane ane kese apa na ye park ne so ende amane enyina na ba ita amane ne ba ye ma ha sei o mi ka cho se ye si wo mampon itana no omugu so eba se so ye kira no ma na kwan de ha se we nyina ayema gomati yanko ye kira kra ne ha de one say ya bay when anano wi ya bana e akwan da one say ni nyina yama omu nyina ba omu transe omu ne twan ane yewura sa yewura ebeba na wane omu nyina baba transe omu nyina obia wo ni kura wo diso na amemko enkawe o na bia bana na wonu ene nkawe hine I'm Baba Adom TV so. Ane emu akwaba. Yeah, bro. What about Adom? Obobo wudi ama na ya unu. Adom ma wudi nyina nu ko dadi. Adom ma Adom TV so. Me nana akwame ese chichichompa ma metosi mi abontem hene. Abontem hene. Okay. Nana ene ya de. Adom ma ene na aka che wana we wo. Aya Adom TV so. Oh, ade bia ye nyina ye sre mpaibo efri Otumfuo Nyankopon ene ye nananom nkonya edi ma Asante hene Asante ban ene ye Adom nyina nti ye ne no mpaibo no ye sre se enye sa de nto no na asomdie nko a nti no mo ye da sipi Akwasidae wuni mamamre enu amania ejedu ma na nanom no yakọ omo wonum na omapoan awo amamre ni amanie sena esi ekọ me no ka sei yenu anum yum krofo yi omo so egu ganyum krofo yi omo ya mansia tete yum kro yenu anum mansia I am no yeah. Oh. Eti wa oguso hwe no. I will say yes. And when esa. Okwa etiro no ma. Yakwa etiro ho. Obo hu akọ no.
na wo hwe wo se mu omo mo ko we de bu onu ma e be twa we no e de akọ eju yeah egusu ye ni na okay eji medika ka cho se enyum kro no eya miensa ene wa ha okay eji sabre die ai ye ko ahani kakra na ye ko ma mini aba no o mawuram na Otumfuo apagya hene afono no so aba beduro anane mo eti enche na ohene eba enche na ohene eba eti unu de twa kofie ho wo unu se ewo ho menchi nya ready eti ha no ohene befa ebepie eti amabo nyina ata se ekotwe no eti ha no ohene befa den ede beba wo mebo atwa kwa no menchi nya no ewurem esa eti enche na nsafahene apie na safo agu ne kwa ho na odi aba na aya ablafo na yehwa de ablafo yi yenko yewo mu nchan na sekan shasha mo edi adwuma anomudi awa ahemfie baba yemo akwa baba Adom TV so me da wase bebre wodin eje sai odwuma die ne sai ya from Osei Otumfuo okay ya taun ya sekan aisha mo edi ayi no edi adwuma na odi dio ahemfie wada roma me da se sekan no de ntia hye on se ye de bo ohene ti do ye bo no ban ye blanco fo me ohene pi ti ne frɛ abrafo no afo no na wufri yi di unya kunya eya sa adwumade emfie dudu seni emfie enkono ni tama nana Asante ma eka baby no ena mbesumye na Asante besumye nekise ade bia no munya akwanya eba ebesum ade me patron ade akude ye besum Akwasidae so ye besum yo yede wase we Adom TV so ana wadaroma eno baka ntegusu kan ye kom ye wura maja bi wondu a afre na wo ba na wo hwa awa Adom TV so a ade no ye adwe se ade ni ebe wura ade nim ne no makasa amanfo ahunu se Asante ye wa mamani amane ewo ha sei ana egusuo ana akwanti ye ma nananom nya betena se a ebenya akwanya ye be kona nanom ye kwa ni ba kodi nkomo amahene no amahene ne emmane dodo na tratena omo ankasa ahonom ejeba se ya na omo amuwo kumase empatemu ya no omo suma no ana eba na ebu on ma ka se ana ohima yenko ohima ene ye be ko ohima fie ye ba go twa ohima fie ye mama mahu ohima afo no so a omo so wo na ohima ahonom no ye be ko ama so akokoye amagoye honum fie na ohima yumedi amusu di honum na ohima sabe ohina betrasia na ohima ebeba aba mama me na kwa aba ni amana adotoche ye chia no ye kan ye ma adotoche o se adento yie sa ne chia ye ma adotoche o se adento yie eti se ne to hunu anu ma ene aye dwumadi aye die anu aye ade eni se na ma ya ba o dem di kaka che wo aye security service no omo nyina ba omo nyina eba e ma ne ye fe omo ya dwuma kase enyina no empanifo mu ma bibidie omo dia no nyina wa Asante mo no omo ba beso na wahini ba kwin mo dia mo nyini pa mo cha chi ni din pa nana amama hene doctor nana ajeni muatin we dia ono akasa wa yakọ nana amama hene wati bo mo hwe Adom TV no yakọ odie ajewe se unu ya onyu kro ma odi mpam ejewe de mema akọ akọ no mo ya Adom TV no ma dawroma yakọ oyiri wonum nana ya mo akọ baba Adom TV so ya jo so ebru omo mo hwe wo Adom TV ya be se hu ne ba dawroma ne kasa ni konwa din ayina na wadawroma na de aman Efrem nana Dr. Ajeni Mbuate amoma hene wona nana amoma hene wadawroma ene ya de di asem na wo kan kire wona ohwe wadawroma ene ya de to so nan e wa afiem na e nyina e danyame ase da nananom ase se wa ma ade akwa abeto e tie amamere mo no ye se ade to
ɛsɛ ade si eye today say every 40 days biara no ɛna Akwasidae so tie no pepe ne ana si 9 times in a year and the next one no ɛbɛyɛ ne fa te sɛ de afi mu fa daane ɛbɛda na nanom ase so mama Ade akwa aba beto ye tie da obi bia se ye da ewura Asante hena se se ono nada Roma wazo aponi bia man ya yeso ye di akunya bia ye kyekyere de rekɔ so ano man so Asante man na so Ghana enyuma pa wo ye na yeso ye di ne nas woni wana mama mi ko nim kakra na ofru akunya ne emfie dudu oseni emfie du 9 ni emfie du 9 next year February menya fie du no emfie du no awa akunya ne so entokwa no aseda eno dia sabe mawo twechiro wo mutafe ohene ba wo twechiro no ohene na ba no wo Asante my flag Asante my flag eti ebegina na ya betwa no ha sabe ohene ba ohene ba ohene eba sabe ohene eba na ohene ba so a obi a wo frantoma bia eto ko ha wontumam wotu wa ba sorry eto ko ha wontumam iti sabe ohene eba na wa se Asante man afranka no yeah Asante man franka Asante man franka yeah ablafo de animu no Asante man franka na bawunu se abrante ebi aso ade asa han wei ekanu sumankwa eti wei ena di animu eba eti sebia obu ani boni bi owo bi a ebekon atie ya wei ade we di kan ni ekon no ekifiri mu sana de won da ba na nananom to na nananom to aso amu bai wo behunu nananom edi ekwan na safoa on bedu on ma on ba wo to safoa no abo wo se ya bia pro no na safoa to aso safoa to aso safoa to aso edi on ma wie no abe entertainment baba beso on bobo abe no entertainment no beso on bobo yeah entertainment eti mo hwe woni ya no ya ohini pompon suo ni entertainment ani eti sabre ni ya to wena ohini ba yeah sabre ohini eba na yeah ohini ba ohini ba yeah ohini eba awu na konya ma wọ́n adé na ọmọ tún ní òwúyẹ mu no ayi na ọmọ nwan no yẹn náà bẹ di nkọm yẹn náà bẹ kasa ní wọ́n tie di adekọ ayẹ wọ́n bẹ hunu adé na ọmọ tó no ètè mọ̀ hwẹ́ no afẹ́ na ọ̀hìn ba ọ̀hìn ba yẹ sábẹ ọ̀hìn ba ẹ̀dí kọ́másẹ́ mìíràn tiẹ̀ ẹ̀bẹ̀nifọ́ no yẹ afẹ́ wọ́n ade shansham no so no
Eso be manu. Yeah. Ohene ba. Ohene ba. Obi nya sebi akowe bi. Yeah. Ohene ba. Yeah. Yeah, ohene ba. Yeah, ohene ba. Ohene ba. Ohene ba bia. Obi nya sebi akowe bi. Ohene ba. Hey. Ohene ba. Ohene ba. Bam. Bam. Yeah. Asante your mind. Asante your mind. Asante your mind. Wanu na chino. Ohene atra se akwa no. Wana omuji na chie. Aya bambofo. Yes. Omo so ene to aso no. Omo bambofo. Omo muji na chie no. Yeah. Ohene aba. Now wana bambofo no. Eti ma mo hwe Adom TV na. Yeah. Omo muji na chire aba. Bambofo. Ohene ba. Yeah. Ohene aba. Yeah. Na bambofo no. Ene ke jomo mo hwe awo TV ni so nyina no. Yeah. Omo nyina. Mo hwe Adom TV. Mo yo no mo hwe no. Eti mo hwe Adom TV no. Ba unu se na isi Asante your mind. En sane ya kan ya Asante your mind. Eti sabre me no ka sei. Ohene ohene ba eti omo edi na chi. Omo mu di na chi. Yeah. Ene de ja me adwuma je kra no. Eti sabre omo he ya ko no ina no. Yanko sabe ohene kwatrase. Kwatrase. Na ai sa police for mo say there. Da yin fie lo mo smo. Wo mo da yin fie. Om for ni eni agro. Yeah. Bon. Eji na nanu asomo mu ya be somo no. Eji ya be say church Asante your mind. Ayo mind. Na nanu Asante your mind. Yeah. Ayo mind. Asante your mind. Yeah. Eji mo hwe wa Adom TV no. Ewiana anya de kitu o. Ewiana no oten. Ewiana no oten. Na so yesi ebeso. Yesi ebeso. Ewiana no oten. Eji esabe ohene akwatrase. Eji mu amohwe no. Ohene kwa akwatrase. Yeah. Mu amohwe no. Ohene kwa akwatrase. Ane ohene akwatrase. Ohene akwatrase. Yeah. Asante your mind. Yeah. Ane Asante your mind. Asante your mind. Afi ohene kwatrase. Ohene akwatrase. Ane ohene kwatrase. Nana ajansu hine awa. Yebekọ yede ahifo woni ebesa bedidi nkomo. Yebekọ mo hwe Adom TV. We Adom TV. Enyina ohene betenase. Ohene etenase wie. Afi na so bia etena ebele ba bi tena. Awo. Ohene atenase. Ohene betenase pe. Se obia onya tenase ano. Na ja obia pa ba bia atena. Na afi no na ona ebe mama no akwaba no. Yeah, mama na kwaba. Yeah. Edi sabre ya ohene betrase. Me mama enua ba Sunday naija. Ono so kakra na ono so abebu ami kakra na ono so mama mi kakra e de onu. Na wonu sabre ya ohene betrase. Sabre ohene ba betrase. Onya trase so wo hwe mo amohe twam na onya trase no. Obi an trase. Ya twan amana tenase o tenase wi a afei na
wonya obi anya nyakwanya atrase Asante your mind yes Asante your mind na che we dem ya me kuro mo hini we de na ja ase hini o chia me Otumfuo chia me a chia me fo ni ya aha edi sabre o hini atrase aben sabe wa trase aben yeba wuram yebepe kakra bi ne no ma be kasa kakra I fear MC I'm a dingra up hey I de oba I fear panimfo amuna krachefo I fear agrachefo babo hey wadawroma hey so ba owo se Otumfuo agrachefo wadawroma anobo na I fear MC honestly kwame adigra Otumfuo MC no ejo e fere Otumfuo MC hene okay kwame chana me kwame eni komo akra e wa Adom TV so kwame mo akwa baba Adom TV so me mo ade toche okay me mo ade toche mame kane kama mo ade toche o se o nto wo me mo ade toche ade to yi ade we ono ye MC kasa ma bo ho ono no ade toche me na ade toche no aboti e we da ko bia omo Bible me ko Bible obi kan quotation so we dey na sa ye ko pa me ho no mo here no ye nua be men mo ta tene nka e wa hanu e bia na wa da Roma make asa hu ni pakro me ma na boni din ama me na hu ni sen e from me kwame ye din kra me adwuma e wo ABN Pure FM Pure ani kwame e bia no ade bia kwame wo ha sei e de ntina ma wo kan ma ba ade no wa da Roma ade ne de ayesom brano so nya abotre na oba ade na obesom obama opem so hu se ampampa onso o Asante mamu nti ade bia de som da oba na obe pay homage to the king wama ohene hu se ampa onso osom na da nti ade de som ade mayen wa me hu so ba ade frantoma da wona no don frantoma ede bo mi frantoma wona hu bi ede bo mi frantoma ene me be ya adwumanti na man frantoma no unse ewia bia na baka koye di na bia na sa lunch bi o nti about Sunday ya na frantoma na ayedi woni mtuma frapa fatanso yeah okay ya da say your mom here wo Adom TV ye nua kwame adinkra ana ye ne ekasa ye e ba se ohene ye dwumadi kase a president ne president akasa and ye bia afi na also waba mu dia na ye mu akwa ba aye eye I wa infie wo hwe Adom TV dia ye wa infie edi say me no kasa yi ade ana na Akwasidae ana madawroma ye gusu a ana ye sumo me mama me nua bai owaina ono so emejim kakra na aja me so me kopensu kakra na me so menum ewi a mesa kom ye nananom ba be kasa nche ye be ko be twa nananom ti mo am wo fie bi am hwe bia no okuro ho hene wo ye dia obehu no hanom a obehu no TV so mo am amanane am so mo hwe e wo Adom TV no mo nyina na we live sabre yi ohina trance eti akwa aba obi akwa koma no ade otoche nti a omo nyina obi akwa na oboni mu ase ho obi akwa na oboni mu ase obeduru na oboni mu ase e ho no ye ma ade toche se ne ye chia no ye kan e ma ade toche nti kwa no okobo mu ase nega se oba besum e ho no eji enche abra omo nyina e kɔ no na yema atu ni mpanifo firi ahimfo ana mo mama yewura o mama no wura ade toche eji o mo che nyina no eya busua eya dehye o mo ya dehye o mo ya dehye we adehye o wa no bo mu ase na de achia ama ho eji sabre de jumadie ni de jumadie ni kwaso jumadie ni kwaso mo amohwe enyina no jumadie ni kwaso
Ewa. Okay. Me be jai ama yenua be amen. Enua na ono so ama. Oh. Edi. Mano. Edi. Ono ba ba so edi aman. Oh. Edi. Mo hwe nyina na Adom TV no. Aye ade no e ba dwumadi ese ya. Ma omo akroma no. Obi a wo kwanya bia otumba na wa ba ba sum. Edu say ya. Edu say adeba. Yes. Adeba en say ya kwaja hom kakra ba. Ya be san ba. Edo asipi. Yeah.